Medewo Ekolowa West Akyem Mansinimano ewa Premtobre na yegina ewa Akyem Dwafoakwa eho na Basic School no school for nkwadra entimi enko ni nyina ne se esuro bia bese wo mumu sanse yesi languard se ma amma ne hom ne so no ene wo na mabonten be wo se mranche o cheso mabati kitikiti na wo na mukrom kita maba ne sekan nti ehu abon kwada na wo enko eno Adom Kasee edi akire edi samani we eba Omanfo omutiti sampatem wo ani sukufo enwo achi omopa ni nyina ne se sese no wo mabohu enu ntini wo muntimi kura enko classroom enkosuade enkwada no ene na monten so enam de ekoso ewo ho no esukufo bi ene teacherfo a wo mo ne Adom News nsentwefo etwetwe nkomo no wo mo de sansem yi atudwa pacho adano krofo ne base wo beduru ya asase na wo betututu na wo se wo bekum ya wo fumu nyina ntia na Yesu ebi mu hye mask na ebi mu kitatuo ina na wototo mika kire penifu se wonya bibi mfa wo na ma wo mba biem na asase ni ma wo nduru epamocho nyamla ato ya Yesu kum hasenti yentimi nko school nti epamocho wo mba na mbeka askense mai na mo fa police na ombeji ye mai so ise yentimi nko school mpo student yenwan ma wo ko school to pass kranton ebinum slow intendra krampo mentumi anko school yenya ye wa anso ye slow inti ye ma break krampa yentumi nko fie ahaya na yetena yesu Assembly member wo topiase Vida Agbenyon enso aditudwa ahokire omanfo efemu ni ehunu enwo behia pa sane eye Asamankese Traditional Council wo betu so anamo enu nti mesre media fo mesumamu o madawuroma mesumamu akomampani ni wo mu kan bie yeye mesremo sebeye yi osaberema wadawuroma sebeye yi anka kruwe mensan Dwafoakwa mai na ne to pass ya yankoa uko twa robe jakra ni echi metro police station kwansa mabre enu so ye ya asase no ena omode ma plantation fo mesre osaberema mesre ka mebun kotodwe na eye wa ka mebun kotodwe tro osaberema osaberema du da ko to so miensa Dwafoakwa mansreo misada misayam yampesi ye be ko to pasi ahunyen yin amu biom mesre monya hu bibi o mampani